Industries Limited ekwamemu o say dan so body e wo mo ene expert no sanso ena St Andrews SHSC oba no wo hia computer placement wo anya bi kura ma ne hawo hwehwe St Andrews campuses ne doors na fa ne bra na wo mo nche na de na ne da chenye fe rich kosi anopai wonya wonso ohia no ahwie bi agum num a we rich creamy chocolate powder na say adane drink ama na say eno haso wonya opan no a wo de aboswo Franco Trading Enterprise say phones laptops accessories printers Franco TV air conditioners CCTV cameras BBA no wonum eton bi St Andrews Ultimate Remedial School so obana chro wasi nso no wantwa bosume kakra bo be che na de mana sa chro etwa na akoda no na sa adusuani no watumi atwa ni school so say nwumakoi ene kura mo matena se no pay a mi ba bedi nkomo na sa brede matena se na wo so fa kodwo atena se na wo so hu ne se kwa me ahen so ka hu de na se Adom achede ene wo de bre ya Adom achede ne yese Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services mpanifo ene wo mo abusia maye abusia nti na abusia no ana mefrem mo mamo akwaba yeburu yedamase se de bia moje bre be kire ye ayaresa bia nde mo wo nanso mo we ka mo kokora na nka yare ne mpo amma ti na mo ba mo dika kire na mo a wasi etuo ne ne ma wasi ye be boye ho ban na mo ya so brache de nkase pudu nse ehye de ebedi nojo na se wo de aba Grace Gift ba me nsa se free ho kwame ene Grace Gift de na mo de som ye yo me na se na ye ma ahwefo ne achiefo nyina achi ene nkomo no ehwam na ofa kodwo ha de o de bekoye nchi me ka so o de bekoye nchi a na che se onom pen so titibire mu no mejini di ene ma na onom ye nyina no ne niam ba ku mienu bi a ye penzu ya ba bi hu nanso saa nnua na saa mfudie no ye hu ne se ye duro no ho nkomo tiawa ene ye bedi nchi wofa ebedi saa nkomo no na ansa na no empanin se wotamfo ete o yare ya na o se waye ene ma enipa sebe mpreduasa ya brabo yetimi babedu mpempenso ehunu se ndaso ya asa no ba ko yare na ebinom tifie sisi a wono mo hwe ya won kasa o mo kan ne se nkanya me yare yanka amanfo dodo na edi ya odi areho obi wo ho a ayakayaka de anaze sebe atantade a wo fa mu nyina no nkanya ne yare ya enye bia sebe o stroke ye che ne tu ho ya enye bia diabetes ya wakon enko enye bia mojabroso enye bia kidney yanka bia saadi emma ena mpanimfo ka se dom gu so no ye hwewa se be kwata koratwa atwede yes asem na aba ena ama unhu abrabona no nanso me ka che se yare enko ade a ebia wudi nkomo no na wunya nnuru ba bia obi bete wasem no waka che se akọ Grace Gift na me wofa se masema kontai koye yare kro na no ekoye mpanimfo wanton yare a unya anu aduru abusuamu a mo hwe Adom TV anopai bedwam dwumadie epacho enne me ka jisu dua se obi hododo no anase obi yare na wanante anase wachini a emwa ma epacho emma bamumu chidiye ebinom nso nkomo a wodi ne se Herbal afo yikura adoso da bia wonsem ba ku ya se ya obi akobeye mprensa ankoye ene njino ote Herbal ebi kura dum afidie no ne buofo mpeso obi tibi na nso mpanisa aka asembi so pitripi no patrapa sedin won se honam yedin na Herbal afo yedwumadi danso untu anamo ma eto anamo bra obi a yare atete na da bia mekase ne yare ba ku nchi no abusuanfo aye calendar ene yede ato ne ho ene ne yere beba ochena ne babeba na dechie na yonko aba na awrehosem ne se wo yare ne sabio se sika ama yentimi nsama saafo yi gya won adwuma nyina ba betena won kyan hwewe ebeduru ba na de mu die kura yede yare bo abusuamu duakora anase de okoba abusuani nyina toba ha omo yemre ya me kasa nyetenten panise kasa tenten toponko asempa nso eyetia ne yeka nyina ne se yensem we betena fidie so kan Grace Gift nko ade gye yensem idi panise ba bia kyekyera bo ho ane sa no se ye oba ye ho na anye ye kwan bi so ye ofragadamo afidie so ya me so mba amanfo ebetimi a kyerɛ wan adwen bra be kyerɛ wan adwen ye ma ho kwan ye nim ni ye timi ye pani ka asem mi se obi a waton moti apen no sasabonsam ne ton ye ne na me pa cho ye nim ni ye timi ye amanfo awurade nam ye nsa so agye won ene dɔɔso
wono mo ananka aka kire won ho se afedi ba bi aduru ne kora de ewu kora mefa wonko nanso abusuafo te won ka de won ba ye nchen no awurade nam ye nso oje aba ma won etide na wotwen yare ne etide bia meka asem bi se ade bia wonim se ye nipa ne de nanim guase ba ade bia ye nipa ne de ma ne toba ha na ma na ba mu bu nanso kidney yare ados liver yare ados chese de woken ene ewu a sebe mpreduasa nanka ye nansusu sa so mesinko obekokora na woko nanso a lot of them battle silent sickness yare nketenkete woni paduanu mu a wonu mu hu da bia meka mo adwuma ya moyi ade ba ko a etan de mo contem stress ebinum be sori ahomachia ba betena siko wa krata obeye adwuma na onya homegye mpo nti sa nipa ne namo ayese ne ho ode ne ho ode wonsom no woko ene ma yemfa yanimu ene ewia yen so hu nti ne ofa be kasa kakra de nti amede nkomo nyina ba bia ofa kasa na manya kwan amem na mo meka chelse ya no sipe e pa cho mo de ne fe numbers de egu afidie na se no ne frɛ yen o frɛ ya ewrade nam yeso oje be ba ma emo aba mumu ba bia wakɔ anye ye no nche so ba ho anye ye bra na yen hwe oni emo na yare ne yen so ano mfama ye ntimi ntu ase egbe mu adu nkwa na aba men ebe che so ho na so watimi ahwe mpanifo se agibi te ka de da ewusi wadwe so ote ase ene bia wonu anu na wobusua doma sebe mpradu ase firimu ne hwe ne behwe wonchi se sitie tena se ne du nkwa ne hwe wo yire ne womba na wo so aba mfaso e pa cho numbers ne gu ase wo fa ebe kasa owi od number ene wo ba be kasa afa yawo neema edi pain meka na se ma physical mu yawo ne ade general pain ene tete aduro bia na ye yusu a ne ye de kosa na ma menka ansa na wabodi bi obo a na ahwefo ante de obo ne ye frɛ no nwura bi ye frɛ no jatrufa jatrufa enkranedua asante kasa ze dua na frɛ no enkranedua kranedua ya ye di twitwi ye se yes meka ho asɛm kakra ya na wofa ede nkomo no aba se dua nhwemu bebre na akoso dating back in the 90s ehu ahode ne soronko ewum na enwanwa se firi na hahan se dua bankuru bi na eboso no ede ba besi ne nhini no ne nyina ye aduro ma papa ensuo ne kure firi mu bansu fita bi ne bu amai fita no eno so ye aduro mapa na amanfo onim contain component we friend alkaloids na saadi we no very very good anti-cancerous property was our plant no eboa ekutia ya obi say rheumatism obo won fichikomu ya ekutia ye sign the sa honamani yare ne ade enkan sa akora ketrema so ade ya etimi de ensu ne we de bo asa ne afa ne ketrema so ne nyina fungal infection ne bibia hodne ne wom no edoso amenya ma ofa emfa de aka ofa kojo ye do so fa ye kwatitibire mu wen bibi no obo de no jatofa no ye nkana ne dua no ema se de esibua mo no munni mo no na ye me ya ema pa enti se no obi a oba glace gift bi ha no ana ede sa chedi ede aye bomos okay wo ebia enye ema ho asiesie enti na wo ba ebia stroke ana say diabetes ana fibrosis ana aye wo na wo de ba na wo de me kan kire wo se doctor tu kwan ba ye na chede a wo de che ema no no enti wo wie no a wo kɔ no one doctor ni na kasa wie a wo kɔ no busa ne se wo fa ko wo se wo kire ema ho ade bia ye de nkran de bia ye na kire me na me nkoye ne fie o de be nkran de dua wo ko bu a o be kire wo ko fie a de yo no e binya munya bote nkran de dua de nimu dada ye ye di twitwi de seme epu akuro no sa pepepe na se na wo di uyi se de di twitwi asini free ho no mo a na sign wo other health benefits meka se ye ka fidie su ne bia apomuden mara ma ye kwan me kansem bi na yare a ye strong in viral ye kan say build up meka ne sa manfo bi no be se adua yi hwemu den is it me boa pa ti wono mo e wo yare a fan of viral infection ne yare ne adia it me boa pa but ye nka ho nsempie na wo fa ka no wo ba ye be kirew bibi ni wo omu tu anama ko asopiti ho no ana yedi we eche yede tu omo so entoso so wo ye be man so a na wo yere a emfede na enkwan no eye da eta no sebi no busa dokutani no se e ma de ebi kire me sero ma ba ye de na me ko kire me na ababa we se bia na ye ta twa de eye garden
se ema asemu amekan ema wo wo fichiri wodi bia ye garden na meyi ekwaji bi wio ehunu de ewa ene yedue yeso okopedua foforo obekuso ahahan nyina anu ade ayade ya amekan enkran de dua enti mamemfa no mesene ma wo na wo de grace gefete no nya yade nko ane yede ba ho wonam ho na so wonya ade kura wotibi bowura ho ne se de na yi kan yi kwame ahe kura ka no se nye se wonam ho okasa udidi kwaba nti that's it wo se wotumi ba me hwe oni pedue bu se stress how ya de bia saase wo se na se de yemu no ene take ye kosa pepepe wow am papa se Japan me na na bi wo Japan o mu kurupon efro tocho no tocho wase wo mo mantemu bia wa asopiti kurupon efro say tocho mantemu bia wa asopiti na ate wona se edi aboso me ensa na ma ye twakopo a omutoa wo ma ye de twakopo okay omutoa wo fie se na boso me ensa ni ma hwe wo ni padua mu no omo mpe casualty bia fire de bia me sai mantemu ha entimu mi enye twakopo kenya ni si ye wuwe selo 5 tele tele 2 selo tele selo selo 5 tele tele 2 selo tele selo ana selo 2 4 6 5 1 8 selo tele selo 2 4 6 5 1 8 selo tele se kwa debu adokotafo a omo hodoso enti me kan me mo dokota na bi yedi oba bi fil ho ba dokota na ba wa bene pa we mu panyene na obi ya ye mani nuro nyina bi ho kono ana dokota wo nkra ha e fre no dokota Prince Orlando ko abusa na se Prince Orlando o denkra de dwe ta na chiri enuro beji ye nyina wo ko ba ne nansa so no asomo be kan se efi so ko musuku dudu awako nyina wiye no na wonemu se nkra de dua ye anase ebibi enuro so omo ya no mo nta anye enuro ne enisa awe kura koso ya Japan ma defo ya na twetwen ne ba ye eti enhwe he ne ebehumu ye brand nti nu atwemota petroleum se ba ye ho na moje yen yo nu atwemota petroleum okay ye ne family life school no ene hwe ne mu ana se kuromo so headquarters no ewo ohwim school junction yeda se abusia na se kwame ahen ene wofa kojo de ne wo mo atwetwe enkomo fi